Genesis ti du. Na yeinom ne Noa mma, Sem, Ham ne Yafet awoɔ ntoatoasoɔ. Na nsuyire no akyi, wɔwoo mma maa wɔn. Yafet mma nie, Gomer ne Magog ne Madai ne Yawan ne Tubal ne Mesek ne Tiras. Na Gomer mma ne Askenas ne Rifat ne Togarma. Na Yawan mma ne Elisa ne Tarsis, Kitim ne Dodanim. Yeinom mu na nsuano amanaman no firi kɔpetee wɔn nsase soɔ, sɛdeɛ wɔn mu biara kasa ne wɔn mmusua teɛ, wɔn amanaman mu. Na Ham mma ne Kus ne Misraim ne Put ne Kanaan. Na Kus mma ne Seba ne Hawila ne Sabta ne Raama ne Sabteka. Na Raama mma ne Saba ne Dedan. Na Kus woo Nimrod. Na Kus woo Nimrod, ɔno na ɔfirii aseɛ yɛɛ otumfoɔ asase soɔ. Ɔno na ɔyɛɛ ɔbɔmmɔfoɔ a ɔwɔ tumi Awurade anim. Enti na ɔka sɛ, Ɔbɔmmɔfoɔ a ɔwɔ tumi Awurade anim te sɛ Nimrod nie. Na n'ahennie mfitiaseɛ ne Babel ne Erek ne Akad ne Kalne a ɛwɔ Sinear asase soɔ. Asase no so na ɔfiri kɔɔ Asiria kɔkyekyeree Ninewe ne Rehobot-Ir ne Kala. ne Resen a ɛda Ninewe ne Kala ntam no, ne kuro kɛseɛ no. Na Misraim woo Ludim ne Anamim ne Lehabim ne Naftuhim ne Patrusim ne Kasluhim a Filistifoɔ firii wɔn mu, ne Kaftorim. Na Kanaan woo n'abakan Sidon ne Het, ne Yebusifoɔ ne Amorifoɔ ne Girgasifoɔ, ne Hiwifoɔ ne Arkifoɔ ne Sinifoɔ. ne Arwadifoɔ ne Samarifoɔ ne Hamatifoɔ. Ɛno akyi na Kanaanfoɔ mmusua peteeɛ. Na Kanaanfoɔ hyeɛ firi Sidon kɔduru Gerar de kɔsi Gasa kɔduru Sodom ne Gomora ne Adma ne Seboim de kɔsi Lasa. Yeinom ne Ham mma, sɛdeɛ wɔn mmusua ne wɔn kasa, wɔn nsase ne wɔn amanaman teɛ. Na wɔwoo mma maa Sem a ɔne Heber mma nyinaa agya ne Yafet ne nua panin no nso. Sem mma ne Elam ne Asur ne Arfaksad ne Lud ne Aram. Na Aram mma ne Us ne Hul ne Geter ne Mas. Na Arfaksad woo Sela, na Sela woo Eber. Na wɔwoo mma baanu maa Eber. Deɛ ɔdi kan no din de Peleg, aseɛ ne nkyekyɛmu, ɛfiri sɛ Ne nna mu na ɔkyekyɛɛ asase mu. Na ne nua din de Yoktan. Na Yoktan woo Almodad ne Selef ne Hasarmawet ne Yera, ne Hadoram ne Usal ne Dikla, ne Obal ne Abimael ne Saba, ne Ofir ne Hawila ne Yobab. Yeinom nyinaa ne Yoktan mma. Na wɔn tenabea firi Mesa kɔduruu Sefar, apueeɛ bepɔ so. Yeinom ne Sam mma, sɛdeɛ wɔn mmusua ne wɔn kasa, wɔn nsase ne wɔn amanaman teɛ. Yeinom ne Noa mma mmusua, sɛdeɛ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ teɛ wɔ wɔn amanaman mu. Na ɛfiri yeinom mu na nsuyire no akyi amanaman petee asase soɔ.